danse for ye do sonson e o se obi hu dia ye hu da boge Boni was once in your message, soon once, and some fishes soon once in your message, soon once. Missy, and some she should not them in your message, soon once. And send it to me, Coswa, or be any to your barn and swear the coca, when I said, what can so be the bonnie? Na sende mi o sena ensem shishada ke munye mechi sumasi kaya sempi ensem shishada ke munye mechi sumasi oni benyano no dia kasa na koni be wanwa kanya nyeti ubi mi o misi kaya sempi ensem shishada ke munye mechi sumasi Dano,
na so tie sa no si so be kanina oh KSMP Nsem shisha da ke munyema shisha sumasi Esumasi jonwe yedini yedino yesi enkenjro bi so wo ye ho adasi fo ye duo sonson e o se ubi hu dia ye hu da boge KSMP Nsem shisha da ke munyema shisha sumasi Gofo di boni wo sumasi nyeme shishe sumasi Nsem shishe sumasi nyeme shishe sumasi Missy KSMP Nsem shisha da ke munyema shisha sumasi Okay. Remember we be ajo at about Hytvgh. And then you may Nsem is so. Nsem na kwa kwase obi kotoku. Se wo koyi beka ya Nsem. Wan kan so a Nsem na edi bone. Eti adwumre matena se. Menya tena se na me ho ye obi ahi. Menya se se ya 1k. Pato nya ba so pe na wa hye na obi so anya bi etimi ahwe. And Nsem no do so. Na Nsem no be chichim na ebu ni toto mo bi anya bi aka. Am obi anya bi ahye ne fujim. Adano Nsem kesiye pa NSC e baby Nsem na si kesiye pa Dano Meti ni na makani ye Enchire mu so beba Yewi a yi love hon Nsemi ya Nsemu betia pompo betia chire mu do mo suko Yesu beba no na fi ahwe ati say ada ne Yesu beba ne de enye easy obi say hey ya ka se tu yi love no ti ai fi ha me mo we pepe the original one semensia wo chi don papa sa na MC ano ben why crowd ho and then Nsem no ya beko kumase ataso baby kumase kro no baby sa no asa atia sa no kumase ataso baby sa na sofu bi peso yo bi bukata sofu bi yo bi bukata okay ya I Nsem bebere and then we guests the assistants bebere onya the esne count the doors as in ka oban kwa nka me ne mi hu de nka me sa ka me we oban ne manti mi hu de me sa ka na ye ti ene ye nua be ma udin ko sen bra boachi boachi but ma kwasi boate akwasi onya sika ato boasi o mi ankasa mi nua ba manata ozema o de ne den embese mi de ne mami o malanata obi bisa mi se o se den mamuna na de be na mi se na din hu udin ye den na mana gh mi hu din in fact na ya me debit mi hu de me sia born in tentem rap o se mi na me rap mi ne sa kodem de sha se rap nu ma na ja kotu nyumbi ne wo mati kwankafo omse yam go hwe madwim I don't know se nyum na me koye na awadwim ni dem gidi sa se problem o enti ha me amanti ma kasa ha amanti ma mfa anya adwuma no enti me nua ba e wa ha sei enne ye be don Nsem bia e koso e wo Ghana ha na siko na enye fede agro ne fi ha ye hye papa enti afa na waba show no so ahye ma obi so entimi enya bi na onhwe dwuma de yato ne din Nsem wo ho Nsem wo Ghana papa sa me ka se Nsem ni Ghana na meboa ndi brese na ya na magebre ne mabedwafo atena se na ya Nsem e koso wo ye man mu Nsem de e koso wo ye man mu papa ye behwe sabi ba bia ye nse da enni ho ni na sabi ile via ye ba betua anase ye betete ye ye betimi de se adwuma no amana ye hi ana me bisenti uba so abetimi de comment no aba ye be kenkan so ere ama ile vi no ye se entua ebinim se betua manura omukọ ho conference e wo ye koforudia
na ho nsɛm no ɛno so kɔyɛ adeɛ bi a ɛwɔ akɔakɔ sɛ boate bedin batonya wo akɔakɔ boate bedin a ɛde ho nsɛm no nyinaa no ɛbɛbrɛ wo na yɛhu dia ɛwɔ sɛ woyɛ o right ne sɛ ɛwɔ sɛ wotua anaasɛ wonyɛ sɛ wotua na ne edi kan no yɛbɛkɔ ɛyɛ Kumase na hɔ na sɔfo bi abɔ mmɔden abu ɛyɛ abranteɛ bi afa so wabu na afa so a yɛama ne bɔni a yɛfrɛ no akɔnɔba ɔwɔ Kumase na ɔbɛba ahoma no so na yɛagye nkyerɛmu no afiri ne hɔ ɛsiane sɛ ayɛ sɛ abranteɛ no te ɔsɔfo no fie ɛna moakɔyɛ connection bi wɔ so ɔde mefa nkane asɛm ho yɛ enti yɛbɛkɔ producer ayɛ krado a yɛbɛkɔ hɔ na yɛne abranteɛ no akɔ twetwe nkɔmmɔ na waka deɛ asi ɛwɔ Kumase ne mmɔnten so sɛ onyamaayɛ a na ɛneɛ na meda yɛabɔ afɔ so asene no okay yɛbɛda yɛabɔ afɔ so asɛ yɛ estate yɛdi estate ho dwuma paa woba ɛyɛ Hytvgh estate a yɛtɔn asase a ne boɔ no da fam kama ɛnde woba na sɛ asase no asɛm wɔ ho a yɛmfa ma ho asase no so yɛde bɛma no wotumi sɛ ɛho dwo papaapa ɛde so hwɛ Hytvgh estate a ne bidia no Hytvgh estate a yɛwɔ Kalabuli Junction yɛ office no ɛwɔ yɛ ne Star Oil Company ɛne di animhwɛ eti ya yegusu a yɛbɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka abranteɛ no na yɛn nana twetwe nkɔmmɔ sɛ yɛn nsa nya nka no a yɛbɛkɔ ɛyɛ ɛno akɔfɔrudua mene aba yɛkɔ 11 ho nsɛnsɛm no so na yɛkɔɔyɛ no ɛnyɛ easy ebinom sɛ ɔmo ntua ebinom sɛ wɔ sɛ yɛtua okay na saa 11 asɛm no a yɛka no ɛbɛha yɛ momo transaction no ɛbɛha no saa so na yɛ banking system no ɛbɛha no ATM yɛde kɔ sika de wɔ dan no ho apa na atwe aba yi nso ɛbɛtumi aha no okay enti na ɛno no wadwe nkyerɛ ne sɛn enti na yɛ de start ya na meda etiefo nyinaa se a mo Hytvgh na mana meda obi bi ase na afei nso mama omo ahwere omo niema no me mama efi Schwarzenegger mama mama efi Schwarzenegger yakɔ na mama Misbel nso yakɔ na afei nso I can GH wahwere ne mama Kumase ne mama Penny so I don't know ono so me ma no yakɔ 11 nsensem ya obi be sa abodo be ya endra me hwe o sa no pe me hwe ba wo me ka twi na me cry eye mistake aka because my first time I met say your vice president e bia waka na mente and it is alleged e bia waka na mente me first time I met say your vice president or ka twi ewo kofodia na menim so otitwi na oka twi nso kama pa okay na se me do mo esu kɔ kakra 11 no ye de sebe ɛtoɔ na ye de kyekere ɔman wate ase ɛtoɔ na ye de kyekere ɔman enti no se ye gitoɔ na ye de akyekere ɔman a ɛwɔ se a based on something ɛtoɔ ya ye de ye gi a ye de ka bibi ho na 11 a ye pese ye ngi also na mo cheche mu nkaka ne yete ase se na ye be ye MTN fo kra se ye nkonko ye Ghana card ma bo hunde wuro sa ye frɛ wo kra ne ye ka chewe o se eye bibi ti se ye be te ase akɔ ekira se ye nte ase weche no e wa anu he ya enka enya bone so okay I say ye nua be ma no aba homa no so ye nua homa no so okay ye ne entwetwe nkomo na yendi kan endi hon commands and ebe kasa mo say you want to fire o pese o kire kyensem mo so ba homa no so mo so pese o mo kire mo so mo nsem papa sa akona ba mo akwa abade ba TV so yo media me do so na me pa cho ho te sen yanko pon atom me ho ya pa na mo se twedam pa dom ye ho ya papa osofo bi ana I think say wakwa twa obibu kata anwumre yanya ne ntie wo me pono so ha me table so say osofo ya bo modern akwa twa obibu kata ehun nkire mu ne te sen yo me me da so ana afin so de enjomu tan me ma obi a bi japan so afin komati radio dom yes 2022 ni de next na ko pon de ko the one kede eja ejume esa senyende e ho ma asem da radio dom de primu ewo Kumase petemu a ye fro ho adu akwa mansia adu akwa
Abuakwa manhyia. Na ɛhɔ ɛna yɛ class bi a ne din de adanse kusi. Ɛgya adanse kusi adanse. Din no am sɛ takwa de mpɛtɛmu baabi na osi. Na obi panga kanka na ɛgya de n'ani akyerɛ santimantam na ọba bẹ ṣe òpèní bí a ọ̀nà nso sọ̀rọ̀ kọ́pù Assemblies of God kọ́pù pàwọ́ paa a baako nna mmienu di ẹyẹ nìdí ni wọ́n adwuma a nìdí ni deɛ ɛsrɛ sɛ yɛde bɛtɛ no yɛ ɛsɛm no mu ìdòmú na asɛm no nyinaa no sɛ saa ti baa yɛ ɛna ɔsɛ ɔpɛ obi de ne ti ato ɛna ɔsɛ omi obi wɔ hɔ ɛnti ɔbɛgye apartment ɛna ɔde maa no 1 year na ɔde maa no 1 year no ɔno yɛ ne sɛ ɔbɛgye no ɛyɛ 3,000 Ghana cedis. Million. Tete no. Na million aduasa. Ɛna sɛ dan ɛna plumbing yɛ adwuma WT ɛnde ade sɛ ɔkɔ nkontu ɛwɔ yɛ anafo na ɔde hwie gu wɔ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ adwuma no nyinaa nti 3,000 na ɔbɛyɛ saa innovation no ama no ɛyɛ sɛ ɔsɛ ne dan mu a na asomdwe nko a fanti so bɛsɛ asomdwe nko pɛn na amba no saa yɛsɛ baabi ɛte so aboa no yɛsɛ ɛyɛ yɛ na ɛpɛ da yisane no ɛna ɔno yɛ de mpɛnisɛ kaeɛ no yɛmmoa yɛpiepie sɛne line ne twitwa sisi ɔgyina yɛ ma yɛ kaka akɔnɔba. Hello. Ọtún 4 months afẹ́. Hello. Ọtún 5 months afẹ́. Rentad maayẹ. Tenancy agreement maayẹ. Ọdún yìí sọ ọkọ sọ ọkọ nké yìí kùn. Ẹsẹ̀ bíkẹ́ dẹ̀ tẹ̀ náà. Ẹnna ẹ̀ ń dọ̀ kájà ń ṣe pẹ̀lú ẹ̀kẹ́ no. Ẹ̀ mùa. Ẹnna ẹ̀ bẹ́ yà nǹkan ó jẹ bẹ́ẹ̀ ó rẹ̀ ń kùn. Baba Trimude, no agina dance with Abramo, and the Sabbath I after. And then see, officer no be hey. Now the Michelle was Capanage, now we had them a good and also Abbey. A chance say, yeah, for Assemblies of God now we dine the Tiani. Now or something now Wahano, a district, a year of one Assemblies of God or something now, which we see. Or ye illegal connection at the whole gun of you. Hey, so illegal connection. Like no general meter no. Also be a separate meter the amano. On and maybe I know you see general meter was how connected. We are the and was how connected to the Akoma, not for dino. And see how the moon in the next a bill in the bar. I saw you take so I can see. That is the last message. Said the idea of a big my cocoa equity pie. Other than the answer, other than that dollar down with it. And see, your bonus is saying, you open your man as also. That's why you illegal connection. I am a crack. No mum. I saw it. I don't want Pasaliana. Now, solid you could get them quan or mobile. Now, we said them quan the mobile here, talent and here, and also, oh. Na yɛ tu yɛ sisi ɔmo mu piti nkwankyɛn ko obi tumi ka so maame nso na ɛyi sisi na mi ti ka oyi a tumi ka so ɔpɛni the 10 Ghana dɔkɔtɔ a ebi di ɛka ho ɛno kwan na wɔyi sisi ɛkyɛ sɛ ti mi ntina sɛ wobɛtena efie mu na sɔ fie ni gya connection na sɛ wo nyinaa akyi na wɔn amoma amaneɛ na sɛ yɛ di didi ma kan ti ta de nyɛ yɛ ɛnɛ saa de yɛn nsa pɔnkɛ maa sɔ no si yɛn wɔti from December 2021 up to December 2022. Na yɛn wɛte na yɛn fa ɔmo balance ɔmo nso pint mu ɔmo no mu ntia asɔre a meki ɔmo yi si organ ɔmo yi si guitar ɔmo yi si microphone ɔmo yi si ayi speakers akɛse nyinaa wɔ hɔ ɛne ti saa deɛ ɛyi si ɔmo kan ne bɔɔbo ɛkyɛ asɔre dan no ahyia ɛne ti mmirika ɔmo video no nyinaa de asɛn ne mo na deɛ tɛ ne sɛ ɔka asaase opini nipa na opini ti yie ɔbɔ mi kyɛn so ɛti no no. And it is hard to work on the winter and the big minimum and it's hard to own 2-3 Hey, on 2-3 let's say that's in the time in India and cannot or let's say one day cannot wait piano point, you know. That's why my salmon will not be away in your man. That's what can I say why you got connection.
and also nothing. You wait. On the balance, mommy. What is the balance? Because only in his head. The line is breaking. Original year and sign on sign free. In town, and penny for my own night. Hello. Now, producer, that is also free man or sort of Napo. And quarter. I don't know producer we there we are seven no manya ne tofan bom ne kakra mini aba onim say the opache nya say sofo no ye obi a ono akreti iriga connection di ama no na wo ama na iriga connection o de ma no wie ye no so ono so ne da ba be problem I say ten o tu no won say nsem bi sen e na sebe nyadu sebe konton obi sorry a na odidi asofo atem no what I say we I say enkatie bebre a ba ko asey edem how can asofo mua ye illegal connection anti preach me pa no be preach assure dem illegal connection I mean who say maga help yes story na ndra na do na me hwe I was like this is now what is happening in Ghana. What is happening in Ghana? Etino who ye legal connection. Na ye mbechema ye de regular na ye tua no we nya sa. E wo to 200 cedis a de mpo na me use. Me radio station na morning to evening. De na me use. We to 200 cedis end 1 month na sa. Na je so mo titigu yen ye wa ha no. Say we ye legal connection na wona wo nyusu na won chedan tina fie no wona what I say now yen enamika no we na kofaba yen mbebu no na ye ba no suban ben na ye beda ne diama daachi suban ben pa na ye mbebu na ye ba ne beda ne diama daachi suban we osofo no menya so obedu ne sisters menya sure me on say empempi no aya asofo na ye ba no say wa woni sofo ni di juma no ma weni anda ho a obekwa kokan ade aba bekan won say esofo no mo preach a ohun say nsem no omo ka ne wo omo makoma so ana so mo fa feature kronkonim asofo no mu bi wo ha enyuma omo fe say eye de oba ebu ni mu nko na mo ye ba omo hunu say tomni bi a ne ye bi wo fi a omo ye a emfata te say we ya illegal connection won say wo ye bibia say hunu say enko nti obi mo ni ba ko no ma eden ebenya ho asem bi nka we ye saban hu obechiw aban ba chiwo na ma be ka say no sofo na aban ba chi no na mo nim say da sofo no mo ye den enye nti pempi na sofo no nyoma bi wo ha omo ya emfa no kwemu we obenya obi ama na ta ne chi pa sabi da wa obenya obi ama na ta ne chi ontimi kire sofo na ye de enye ebi mbe ta ne chi pa ebi mbe ta ne chi ukochi ne si akra sorry oh seka ye be chi ne pa de akeye so ra yesu kristo krampo ye bona sendium na nya wo seka ye be chi ne pa akeye bini aba ye nche no Dembra seno no. Yes, ye di ni tum. No cre. Sa? No cre. Me na ma na metena akra brani di me. Na ye ka ne sen. Daddy, mi salute baby a obi a o. Ye ni na ye papa. Oja, boja. Oja. Yeah. Oja, mimi nkobo ni din oja. Boja. Onu kra no evidence or bet TV so I will show evidence say kwan ni ne ma nya kra ye chi no kotum. No cre. Onu kra no kan bibia ma o man no. Oja, se mo amwe ni ako. Se wona wo kan. Me na se me papa captain smart. Papa captain smart there. Da bebe wo bia na ma na me chia wa papa. What I say, onu kra na o kan sem na Sebi, or the evidence near the tomb cry be chain no ko. Now onu o kan bibia be bo man no. Now we are Sebi, all bo man ka. All bo man ka nya fa so gun but omo kan na say sorry for kra omo ntua tax no omo de. What say was on say I saw your business. There be American also. Any na your business. Any na your business. I saw saying ni pa do say na wa call mo sorry a. Bible say
mun hyehyam ho ohia dem se ne be me asafurad me sane muntem entem what you say eno ne nkyerɛ sɛ sɛbe ya kan sen ukwa asɔre dem a ɛyɛ business ebi mu de yɛ business no cray what you say ebi mu de yɛ business ebi mu de yɛ business ye wo bi nim ɔmo kyerɛ ɔmo paa wa asɔre dem inse so sɔfo bɛka kyerɛ ne sɛ ɔnte sika wei mfa nye dwet ebi mu so anya atwom papa ɛtɔ da kana medwe ho sɛ yɛn a yɛkɔ hyia dem a na yɛkɔ asɔre akɔpɛ mmoa no na sɔfo no ɛsan pesike bi efie hɔ sɛ yɛngye impempi no asɔre ma no mu bi wɔ hɔ no ma ɔmo ni hwie na so ɔmo kɔ hyia dem a sɔfo no de ɛbɛyɛ yie sɔfo no ntimi mfa emebunu na na sɛ asɔre ma no ntena se hunu sɛ bi adwuma bɛ na woyɛ ɛde na woyɛ sɔfo no mbisa sa nyoma we yo ba de collection na ɔbɛgya na ɔfe no ana nani wɔ so anu a enti pepi no sɔfo no bi wɔ ɛsɛ ɔmo bisa asɔre ma no sɛ adwuma bɛ na woyɛ ɛde na woyɛ ansa na wodidi how do you survive ɔmo mbisa we yo ɛne ɔmo hyɛ nkom na ɔmo yɛ sɛ ɛnyɛ sɛ emfiri nyame obi firi nyame na so bisa ɔsɔre ba no sɛ adwuma bɛ na woyɛ ɛyɛfo na wode utitu ɛyɛfo na woda enyuma we ne to da yesa sofo no bi bisa asɔre ma no na so sofo no pi wo ho no ma sikenti na o kan business sikenti sɛ otimi ko asɔre bi pa krampo a unkres kan timi asɔre dem